Nipa bebree asɛn me messages ebisa me nsɛm bi fa ɛyɛ akɔna akɔnya kɔmfanɔkye ofiri he ɛne ho nsɛnsɛm. Ne di kan no kɔmfanɔkye ne kuro ofiri so no ɛyɛ Kugwa. Saa na esua na mamre mu. Asante he ankasa so akɔ Kugwa akɔ confirm sɛ ɛhɔ na kɔmfanɔkye ofiri. Na ɛbra na kɔmfanɔkye ɛwɔ hɔ no na Kugwa ɛyɛ kwamu. Akuapem ba 1733 nti saa bre na kɔmfanɔkye ɛwɔ hɔ no de na ɔyɛ akwamu ne efiri sɛ na nsase na ɛwɔ akuapem bepɔ so no nyinaa no na ɛyɛ akwamu a na ɔmo ahenkuro yɛ nwama ase asese ɛhɔ abɛdane nsawam no. Na ɔne na yɔnko Sesutu na ɔmo yɛ nipa nsia na ɔmo baayɛ nti yɛka big six na ka santeman mu pa na ɛwɔ big six na ɔbɛkyekyere asanteman a na otumfo Akyeamehene Bantamahe ɔmo nyinaa aka ho bi na ɔmo bɛtena Kumase. Na etim kɔba sɛ sɛ bɛrima akɔware na ɔne ne yere akyekyere abusua no wɔsɛ yɛnam sɛ ɔyɛ ne maame ba ɔyɛ ne papa ba nti ɔnka abusua no abusua a wɔakyekyere ne yɛ den aka ho betumi aka sɛ ne nkyi firi ɛhɔ nti wobisa sɛ kɔmfanɔkye di ni a ɔyɛ asanteni efiri sɛ asante no ɔka ho na ɛkyekyere wontumi akyekyere asante a ɔnka ho na mmom ne nkyi die efiri Okugwa ɛna kɔmfanɔkye beduru asanteman mu ma ɛkyekyere asante wie no adanse de biara ni hɔ a ɛkyerɛ sɛ kɔmfanɔkye san akɔ ne nkyi bio ɛha ɛna ɔbɛtena wo ne ma nti ɛbra na asanteman ɛkyekyere mu ba no na nkuro toɔ bɛyɛ nkono a ɔmo ka bɔ mu a ɔmo kyekyere asanteman na agona ka ho na de odi agona nim no ɛyɛ kɔmfɔ yaw amoa a yɛka no kɔmfɔ yaw amoa ɔne di anim mu a ɔmo kyekyere na ɛbre a ɔkɔ ne krɛchi no ɛna agonafo a ɔmo di hene wɔ agona no yɛ ase na abusa atena ase a ɔmo gusu bobo ho a kwan fa so bi na na musini no ɛna asante he odi kan Sesutu odi kan ɛde to ɔmo sɛ ɔmo nwene ho sɛ ɔmo betumi de akɔnya na ma kɔmfanɔkye na ɔsɛ abɛdi bi efi sɛ ɔno so ka ho na kyekyere asanteman ɛne na ɛma kɔmfanɔkye ɛkɔyɛ ɔman hene ɛwɔ agona nti ɔbɛyɛ ɔman hene wɔ agona no ɛna ɔkyekyere bepoa ɛma ne ba saa ne ba no agyapa no ɔware ne ɛyɛ no ɛdɔma kosi nua ba no ɔware no na ɔkyekyere bepoa ma no nti amamre kwan so no obi a bepoa hene bia no ne papa ne agona man hene ɛna bepoa hene san nifa hene ɛwɔ agona ɛna ebi ɔmo san kyekyere akurofo so ɛma bepoa hene no ɛba nti akurofo so hene no ɔyɛ benkum hene ma bepoa ɛna ɔyɛ akyɛmpem hene ɛma agona nti saa na akɔyɛ nti agona ɛwɔ nkurotoɔ ɛyɛ enso a ebi ne Afama so Bedum ase Kofi ase Wiamo ase ɛna yɛn nyinaa nim bepoa agona ne akurofo so nti ɛna ka bɔ mu yɛ agona na ɔhene a wabɛyɛ ɛyɛ Obirikɔmfo Anɔkye Boakye ɔtɔ so mmienu no ɛna ɛyɛ agona man hene a ɔtɔ so aduonu nwɔtwe 28 ɛna agona man hene a so yɛ ɔhene a ɔtɔ so ɛyɛ aduonu 20 nti obi a ɔbɛba bɛyɛ agona man hene bia no na amamre kwan so no ɔno na ɛyɛ ɔhene ne kɔmfopanyini a yɛbɛka no brɔfom sɛ ɔno ne high priest nti ayɔnkofa ɛda kɔmfo ɛne ɔhene asante hene ntam ne sɛ akɔyɛ te sɛ King of England ɛne Archbishop of Canterbury nti Archbishop of Canterbury no ɛna manage the political aspect of the Church of England as Anglican sorry no ɛna King of England no yɛ official head no ɛyɛ ceremonial head no nti saa na asante som asante yɛ sɛdesi ɛsom nyame fa no yewura ɛyɛ sante hene na ɛda no nanso ne kɔmfo a ɔhwɛ soma no ɛna yɛ agona man hene nti agona man hene no wɔ dwumadi kɛseɛ ɛwɔ asante man mu a yɛntoto no ase ɛnam sɛ edwuma a ɔyɛ ma asante na ho hia ɛnɛ agonafoɔ nyinaa de ne tinkyini agona kuro no mu ɛma nipa bebree ɛbɛma ne tiri nkwa ɔkyena so ɔmbɛsan atoa so bi nti na nkyerɛmu kakra ɛfa agona nkonya no ho nsɛnsɛm no ɛno ano no